Praise God. Hallelujah. Dofo onyankopon shira bebre. Onyame ye okese no ntra wa hye mu ewo na wotwe foforo de ya hyasie. Onyame na ho odin ye kese ewo so. Ewo Yesu Kristo dim mu. Odomfo ye da wase. Enenso wo de yenkwa ache yen. Ewade yenim ye ho so hwe ye wo na wo de ye wura na wotwe foforo yi mu. Ye bompa yesra Ewade tutu ya na mama yen. Ne Ewade nya ye kra se de be ya ye be hu ani onyam ene wo kase e wa na mom bia ebetu no na wotwe yi mu. Nyame nkronkron ma wasem kasa nkyere yen. Ewo Jesus Christ dim ne bompa ye. Hallelujah. Odofo ma Akwaaba nenso e de ba oti asiesin dwumedie yi so. Na ya fa kenkan sem efi Galatefo matinum nchichemu dumiensa kosi edun wotwe. Bibie di adanse ese Onyame nkronkron ena ohye nipa emamotwre tresemi. Yehwe ni a Onyame nam Paul so ebe kasa chen Galatefo matinum ya eyade a yehune se bibie ni asase so a yepe ho moa ya yenya ewo Bible mu. Enkankan ene ye honhom abrabo. Ene na Nyame nam so a ode nya ye kra. Chodofo me ntie Ewade asem na wutie so na wo cha asem no na foforo so enya ho mfaso. Yebe hyase fidumi ensa no. Osintie nuanom adofo. Ya framo aba fa hodie mu. Nanso mfa sa fa hodie mo toto na ase. Na mfa no biara emfa honam emfa mfra sa fa hodie. Nemomo no monam odoso na monsom Moho. Onyame nam Paulos ne ye kasa. Eyade ho hia kese pa. Se betimi asom ye ho a age se ye bre ye ho asema ye ho. Efi se emra no Onyame nam nasem so one ode ahye emra ne ma. Eno nti eno se do yonko se de wodo wankasa wo ho. Na se mo anye ne saa na mo twetwa mo nanti mo keka mo ho na mo yi mo ho ma eba saa na ensi yen yiye na afei obiara de ne yanko ebe hye ne mu. Eno no Nyame kronkron na Paul so ne ye kasa se enye na kwan so no. O se nesisa de ene ye nante wo honhom mu. Se de ebe ya ye begu honam ene honam akono enyuma no. Na afei ye hunu se honam ne de opere na okuntia honhom no. Na honhom no so ekotia honam no. Na enema mienu yi enhia honam ene honhom enhia omukutia omo. Onyame honhom pese ye be hu no na ye de ye ho to ne so se de ebe ya daache ye ne no bedi de ana ehurusie ewo bebia owo. Ena honam nso etwe yen. Enkankan ni social media brei. Enyema bi ho gidi ni ensese odi wo hu forforo mu na enino akotwe ama nipadua no na afei honam ahye nipa no so. Na no na Bible ka cha ye ne anopa yi se ye nwane honam akono na ye mata honhom no ho. Se de ebe ya nia ye mpese beba no embetu nhya yen so. Na emom se ye makwan ma Nyame honhom edi yen kan a na ye nhye emra sibio. Ebesa emra no enhye yen. Na emom Nyame honhom ena ehye yen. Na bibia Nyame honhom no ehye yen se enye bia nso edi ye wie nkunimdie mu. Sensohwe ba Nyame asem wo ho se ebedi yen kan ma yetimi efiri nsohwe no mu. Nsohwe eba nso a honam afem ne obonsam nso eye mo anka ya hwe ase. Nti sa niema mienu ekotia ne yonko. Nemom se ebata Kristo ho a Onyame nkronkron a ode na edua ye mu no honhom ne hye yen den hye ye ma
na yɛkomfoɔ kɛseɛ no a ɛyɛ Onyankopɔn wɔ akoyɛ ko de ama yɛn. Ɔdɔfoɔ mama yɛmfa yɛn ho mbata Kristo ne yɛn ho ntɔ yɛn. Ɛmfi wiase kwadandaa ne wiase a ayɛ honhonaa basaa yi mu bɔne so ahyɛ mu ma yɛn. Mama yɛmma kwan na Onyame honhom no ɛnsiesie yɛn, ɛmfa yɛn ɛmpem nkɔ. Kae ho sɛ ɛnyɛ w'asɔre kɔ kɛkɛ o, ɛnyɛ wo preaching, ɛnyɛ biribiara sɛ wode wo ho bɛma Kristo. Na nea Kristo wɔ ma yɛn yɛtumi esom de apem akɔkan. Kyɛ asɛm no na yɛnhyira. Amen.